kwaako so hene ni ho ne ho dodo no abusuapanyin atema gina ne tumi so ayaye wɔ na chi Abrawa mo na mane ne ekotu wo dia wo so amra bonten meka won kana no ntum enduru wo mo so gama nche betwi wo manim Abusuafo makwa badum Nyansapo TV so. Me ka Nyansapo a na wagye me say yisane no badwen bakwan so. Obo ade adom ode ne so ache biem se na wiase no esi kɔ no. Enne wo tiase wo nkwa faaseda ema obo ade tane esi etie. Me ane dwumadie mbedi wo tia me. Medin ane Breto nana Safo Edu Kantanka. So ho ba bia meti a ne so hu nipa poten a me ne no ebedi nkomo. Mo nana Black Power enchen me nana ebedi nkomo. Na na mehwe na afade na menim nkurumdi a wadi a wabɔ ne fitaa no mani agye ho pa nana nya makwa ba me jo so me nya ampo mbɔkɔ de ba de nana no ma da woro ma metiapo de do ba de ase nana wafade no gina ma bibia na me nam na metete se etu abusuapanyin Tupac'S nti no ho wafade firi se metete se etu no ma bɔ white se abɛkum sa bi ese modi nkunim ina me hwehwa na abam nti na onim se ebetu no se ne ma o ye no ene abusua ne nhia aponche mfurudua o aponche mfun da buko to aponche tidua so nipa na de kosi so ti se nipa do akosi aponche so na che nipa do akosi dua so na aponche etufu na wunti a wo se badwon so agua pampa be yi wosi fom ai na se de na otete yetu na bo hire me na ma ye white abapim sa abre ti me wo me white tum dada na wabai white no se fata wo o se fata me ni age ti se yetu obusun panyin yetu no so entimi ma ha ne wo medi nkomo mo ni age ni age enti na wache ya ese mo mpai bo nyame tie wo kan ho bi na so me kan ho bi na nana na matie yesu fere no matu me kan ho bi sese se wo na so an kan wa na beti okay na beka ya naja atom panyifo akoma so a yatu no okay ye kasa wa hakura mampanyin tie o na nim se ewura se tu o hwe Nyansapo fe ndi atitu ni ani ntini hwe timi no mienu ne aya ne yatu ese yetu abusuapanyin na wie ese de na to aso bem ya ka yeso ba bebu akonta ma abusua wa mebu abusua ba ma police fachi obebu akonta ma abusua se abusua de onto obi ade no na se odi abusuapanyin a ese obu nkonta ma abusua wa ya yiye okay so obu nkonta ma abusuapanyin ayiye no nko ankonta wo ya abusuapanyin abusua bibia wo na ahwe so ti se etu wi a wo se oba na ba ya akonta ma abusua wo ya akonta na se bibia ni ho a otiri fan na ma abusua bibi wo ho na se se fabra na mfa ma ye police betata waje okay ese ne ade a ese so oni kabia ade a ne trison na emu no so de abusua ne kade a wa metua de abusua de police be chenaje okay nana yetu ese o de abusua ka o de abusua ka de ya efunu be ya se lumba ya hu be lumba funu ko anti muji fu na so be kire nti no ne ka no o de ka na lumba yie no so oyeye no so no mebu akonta na na mama na anko kire wiansa na motu dawe so ko kire ya nka yentimi ntuno ade na muntimi ntuno e ba sa so ya abusuapanyin na se o ya abusuapanyin wa anko kire na wa afia motu na be na o ya abusuapanyin tim fa police nche no sa ba sa na abusuapanyin ne be defend ne kakra na mama abusuapanyin na machi ni da be munko fie ngoka na mum ye tunu wi a se kwan ne da no kwan da ho e mo chi ne da be mo chi ne da be e se ya tete no we we nya na ma police achi no se ya report okay so bebu akonta nja konta no so obu kire busu do di lumba ade do yie no baby osie lumba na do di lumba ade na akonta bu sa ne ma mensa so ye ti so nya emechire mu ba akokora dabi ba akokora so your friend wa ama na ya tunu okay see yetu no wie no abusua ne mu akoche na ansa na ye betu no nam se ye maha no medi nkomo no se ye te se ye nananom akonfo a omo nkran de krata ekoba bi elumbate se abusua panyini ensa beka na omra na o machira de kropoten a ho do hye nkutupa man ko menu mo wa akonfo no mo wa nkran no mesere o mo ri adwobere enya nuru ho ade ntimi mo mfrɛ me nkran akonfo no mo mfrɛ me enya nuru ho omo pere omo ho mbedi fo ene se o ma pere omo ho wie na omo nya botere e de adwobere na onim se ombe kan asa no wi na nkofo se na mo se mo ya konfo amo ho se obi a me kan sa asem wi a tinananom maboso no antimi anso daye se obi abaye bibi se ya enam amamre kwan so anu ntina me se enuru ho me be ye video ha se daye a me soso no mututulum ba fie ho
police for unko check lumba fi omu tu gold ana de no mu tu ho and the emfa ne say ex atwam okay enkrafo no de no mko ye no mo de yawo ene abufu sem na ekwa akoye ade no mesere mo say enuru ho okay mo ma abusuapanyin letter bia na emu no nipa na wo se ye sie lumba o east legon police for onfa no de o kire ye no okay police for onko fa no na police for fa no wi na afi na nkrafo abede warrant abeje no okay e de ne kwa akra no akwa kire ba bi kura ye sie lumba ti ye tufu no ni wie na ehu sampa ha na ye sie lumba na ye to ayi nkase a afi na amamere be koso ti se do ma promo ho omunya botre mo promo ho antumerika dabi ye kono manuma kuruma ye nyiprebu okwan okono manuma kuruma o nyiprebu okwan dabi ase chese ase chese agoro na e ba ofi o bon kontra ko hwe de kono na e bon kontra ko hwe nye de e ba omunya botre okay oh nana sesi a esi abusuapanyin se yetu no o Ex-Abusuapanin omabusuafo bi na omo santase enura omko ye press conference say asema mbekan ikura abusuapanyin Tupac'S onim ho hwe ne munya kan omunya kan wo kan se na abusuapanyin na wo gidi se wo bekoma ma ne nim ho hwe dia se ebi omo ti ebi omo so no omo de yawo ana se like omo yawo ne ye den se ebi omo mpene so mesre sa ansa nkyerefo nhye mu no omo ntwa so na nkofa asema mfa mre wo se wa ye awie ama yese wo se abusuapanyin no do kwan fa so tu no enam amamre ne amane kwan so na omo mutu no eni sa tumi ne se omo de betu nti ono okasa ono ne wotumi na o se paakoso hin ne wotumi paakoso hin ntumi ntu abusuapanyin no sa paakoso hin nyona de abusuapanyin si ye o emma mpanyifo wo fie ne si abusuapanyin emma mpanyifo wo fie omre ne si hene why ye besre amamre no minim se santehene e kire amamre no wi a aya na ahemfo no kofi a mo nkire mo manfo a minim nya wo hene ne si abusuapanyin no nya wo hene ne si abusuapanyin dabi nya wo hene ne si abusuapanyin na hwan ne si eye ma mpanyifo mo wo fie emma mmerewafo omo ne si abusuapanyin omo ne si hene omo su ne tu hene ti yo mo tu no ya wie omo tu no omo na amamre kwan so no ma ya tu no yen hwe santase ensenkyerehwe mu no na yen hwe fatoto paakoso de no na hwe omo ane mma mpanyimfo wom ene hane ne se eye mema na ekasa na mma na ekasa emma tumi ne egina so sisi awo akonya to fie a busuapanyin ni tumi bia so otimi si ohene ohene ni tumi so otimi si busuapanyin eye mma mpanyimfo wo fie tina mpanyimfo si so oni panyin wo fie adue panyin ne mma mpanyimfo enye mema na nambese ye tie papa no video no kasa o kana se na me bese mu se adesrede ene no le to paakoso ahini paakoso hene nim ana se o hye ne kasa na o kan asem na aba no paakoso hene obeba mu a na ye ntam a yaka agu no so ene bema paakoso hene abam na paakoso hene kura beba ntam na yaka agu no so no mu a ombekwa akoye mu ade ansa enti ombewa akopɛ wa hene a omusuaye kire na ansa na duru santehene nim onse foku obi awade oda no nti obakwa kofo omu foku hene no na wakwa koye mu ade ne de na ko santehene nim eye se ye kan tam egu so na se bia abusuapanyin wu a entam na aku no asante amamrem sa na tie se entam na aku no nti obakwa koye mu ade e wo ye wura nim ena ye tu abusuapanyin awso mu koye mu ade paakoso hene awso mu koye mu ade because abusuapanyin akantam ebetu ba se entam na ame yatu no okay nti so mkoye mu ade na afi asem na koduru sante hene anim enti mo obi nyina ba bi nka se paakoso hene na betu matu no da bi okay enye no kore dabi nya sana mamre kire me yentie na audio no emra matia abusuapani onyine na dini siye timetu manana na ko ache mi sire woni die kasa akofo ba to so miensa epese mi ma wu se anadia unu anu amuso omo paakoso no omuso omotu abusuapani woni mu bi ana se omo bo amane so omotu abusuapani ana woni ho me de minim so ho dodo na tilana mesraw brabonte beka mama se nyina hu dia ko ni dia ba efise woni ho yede ana womo kakra no akohia so omotu abusuapani ana se wona wo so omo kutupan ama omo ko ka sa asem ana mesro meyi wano awa ponti e de koso no minia foso
Ye kasi ye tie papa yenu masem ya papa be nya amane. Obenya amane. Ada di ntire mo obenya amane. Ye kasi ye tie masante hena tisase be papa yi kan ya. Ye wura na o kasa obenya amane. Se wo se pa koso hene. Omra bonten meka. Se ono na ama kwan se yatunu a. Wonim se wono ankasa num se onim se oni ho ne ho dodo no. Enti pa koso hene ni ho na watima ya yiye wona chi. Pa koso hene ni ho ne ho dodo no. Abusuapanyina tima gira ne tumi so ya yiye wona chi. Abrawa mo na mane. Abrawa mo na mane ye. Ne ekotu wodi a wo so wamra bonten meka. Wonka na nuntum. Wonka na nuntum panyine o kasa na adwobre wonka na nuntum. No bekwa kofa asem sa da kikire abusuapanyini. So wonim se abusuapanyini ohene ne na dia esi abusuapanyini. Ena ohene ne ho dodo no. Ena abusuapanyina gira ne tumi so etima sie funu aya yiye. Awammo ohene ho hwe. Ena se ne kwa abusuapanyina de Kenya ma. Enti asema ye wura yi kan ti eye. Asema ye wura yi o kan eye. Enu nti na matwa so se twa so wa ha ya. Na firifiri fu ani ohun nsama. So oni mi se abusuapanyini ohene na de ne si so ena ohene ne betuma makwan me ya tu no dia. Eba ne sai na wa wo gwanum asem se ohene ne ho dodo na oni mi se ohene ne yare. Onti apo. Ena watima ya yiye wona chi asie funu wona chi. Dis oni mi se ya pa koso ehene ne betuma tu no dia hefa na osie funu no. Okay. E fa hin na abusuapanyini sie funu no. Osie ne pa koso ana osie ne mamponsuta. Na papa ya wo kasa yi so ye busuani empampa se wo ye dia. Emre o mo bo poso mo kosie funu no otima na wontim bi. Eye no otima na wontim bi. Adan na nasem a wo kan wo ye sabi nyansani. Wantima musu abusuapanyini se abusuapanyini ohene ho dodo no. Enti ade yen kwaje permission free no ho otimi ye sa na. Enti ohene ne ma mo kwa so mo kwa ya yie no. Okay. Ene de osu frɛ ohene. Ene de papa yi su frɛ ohene. Ene de wabu se pa koso hene ye ohene. Ene omunim se pa koso hene ye ohene. Enya abusuapanyini kura na kantam gu pa koso hene so. Ene de ono ne mum na on Messi Lumba. Wo ye prophet ankasa. Prophet Muhammad no. Ene Lumba. So, ewiase wo ye ho sewe. Wo ye bema bebreba ya kujawo. Okay. Otu o sense ntrefo nhia mu na omo ye no. Abusuapanyini nim ho hwe. Wo de abusuapanyini akoto amaniam. Asem na obegina. Asem a wo kan wo de abusuapanyini sa ato amaniam. Se abusuapanyini anim se pa koso hene wo ho de a. Wone hwan na ye nhyehyeye a osi Elumba ye. Okay. Enne de agya mene no de a wo se wonye so se abusuapanyini. Enti abusuapanyini ohene ne mra bonten. Wo hene wo yare no, o mra bonten mepa de yi. Ohene wa wunim so wo yale. O mra bonten meka de yi. Wonu wanu asam so ohene ne yare. On sa mra bonten because asem we hunti. Mo de ma muso wo yale, man fa funu na to antwen no. Ma ye yi na bibi. Eno na brempom abeka se, yenya abotre. Yesie ne na ye wawu, yesie ne kina wawu. Ohene kura ante apo. Yenya abotre. Mo anya abotre ena de abusua no so anya abotre no moto abusuapanyini dia. Wakọ ye nsenkyerefo nhia mu se awurade yakopon. Osa kan se dom kuma bi na wo pa akoso wo. Se mo abusua na wo no. Se abusua kuma na wo pa akoso. Na abusua kuma na wo pa akoso na emom ohene no nye pa akoso no wo. Adi to ohene ne ye kuma de a ofre ohene na yede. Se ohene do oso enti no so bi so hu se ohene nim no hu bi. Ana se oni. Na oni kan bu se no se okosi Elumba ye ye no ohene nim hu bi na oni hu bi. Ono de na oye no. Ono na ye no mo koye ye no ohene nim hu bi na oni hu bi. Ti so ohene nim hu bi dia. Ene abusua no so tunu no ohene no so nim hu bi. Enti se mo buru so oye ohene aka mo fa funu nto ontwe no. Kai se mo yesa. Ti se tunu no edimu. Eno ne me white adimu papa. Enye ohene na de abusuapanyini si so. Eye mampanyimfo so mo ntimi ne ntena o matu no. Na emom wo ye da so ye abusuani. Ye bibi no baba fine. Na emom abusuapanyini tate no ena no so bi. Ye tu no. O ntimi nya hwe mfa ho. Asi. Abusuapanyini be dwa nanum se sante hene ne betuma tu no. Afa de mo ankora so se desa pakoso hene. Enti mo ankasa de ne mfa. Nje se ne na ya se amamre no mu nnim. Isa amane amane no. Me se omu nnim amamre. Entuma frɛ no mu frɛ bi kwa. Enne omu first ye di asɛm wa hemfi a o se mpanyifo betena mu tie bi. Na nkwala so betena mu tie bi ye di asɛm wo court a o se nipa tena ho no ma tie bi. Enne obi a na ho se bibia mfa ne ho. Nti na obi ya de bi a santehene nti na ma santehene de camera. Ediwa no sua bi. Amamre bi a opa bia no opem so ahemfie. Opem so FM ane TV. Ubenya amamre asua na fa kwa kire wo nkirima.
Why? Pakoso hene wo wadwuma ye. Wo wadwuma ye papa. We mu nyina so akira mama mere. So oni mama mere am ka sem kakraka we. So obi abo ntirima na o ka na ope. Because Abusuapanyin ni odi abusuapanyin ni so ya asese o se den. De oni ko nyina okoye nsankyerefo nhia mu se yesi elumba wo Isilegon. Abusuapanyin rep o kasama abusuapanyin. Aha. Wona akofa asama abusuapanyin. Papa we so asa akofa asama abusuapanyin. Esi say abusuapanyin amane enko ana esi ededa no so. Nye woni ma bi wo ho a unnim anu ka wonu atum. Asa Efesos ne gabaka se esi elumba e wo Isilegon. E ka kire o mo se Efesos ne wonye busuani. Busuani beba. Ampene panye na papa ya bai. Onu mom no se ye chi no. De ono ka e kire ba bi. E kire no, ye chi no ne police waka no akọ kire se ha na esi enu ne atu ahwe se ampa. Je se ye chi ne je abusuapanyin ana. Na abusuapanyin wa dai. So me kan. On ka hwe. Abusuapanyin ka hwe. Na mom ne akọ kire we no se ampa abusuapanyin na ma mi sie de ara fa yakofa abusuapanyin aba. Okay. Enti minyan akonfo mo nkran munyo abotre yewura gama nche wada woro manya abotre no mpanyimfo nkasa de sese wo se mo yesisi a ne se e wo se mo report mine no ye chi no. Okay. Ye chi no a no wakwa kire ba bi esi elumba ne yakotu ye tu ne ampa se lumba hye ho a afa ne obi se hwan na ma wo kwan se fa be hye ha enye me abusuapanyin ana nipa we me ka kire mo se lumba wuo we ya hwe nipa be kojeri no enya asem papa ena ebobo ba no. Why? Nipa bi wo ha katachie yensu ya mamre o. Ese kwa be never so be so ya mamre. Amamre santehene o kire amamre. Yewura ba ya amamre de wa kire papa. Ye be sere se mammo amote ahemfie mu ntie ne sa akwa. Mon kwa kire nkirimba e wo fie. Mon peda bia ne mabodwa. Eda bia nke mfa nko ba bia na obodwa. Na wo hene wa kire wa bakwasem ukuruma bakwasem na nkola na besuya. Next time ogina ba bi ka asem hu se ukuruma bakwasem ni. Onim de o kan. Papa panyini ya wo kan. De na tifia aduri. Obetuma wo me papa kura. Enso hwa ba bi ode amamre ne nam. Se wadane amamre no. Onim. O ka so wadane de na se ni da ho. Onim. Se onim a wontim meka se wa hene na de abusuapanyin si so. Da bi. O hene ntimi si abusuapanyin. Eye man panyifo wo fie. Omo be yi de a kire o hene no. Omo no gituma no mo de ko kire wo hene. Na o hene kura ye be si no man panyifo na si no. Ye tu na man panyifo na betu no. E na mo ntie yewura e di asema. Omo ye tu omo nyina no eye man panyifo wo fie. Asafo hene wa twam de tu no. Ne fie fo panyifo ma na wo fie no so mo ntimi ne nsom. Nkomya so fo mo so mo ntimi ne nsom. Ba ko ya omo so akotu akoto asieyi. Ono ankasa ne nua ba. Ena board kwadu. Ena de tu no. So nti ahemfo no bebere na ma na wo fie ne tu omo. Nti on se lumba wo na chi no ena se ama ese obi esole asa amamre ne amane odane no beni se abusuapanyin ka te se yewura nkwa na betimetu no na abusuapanyin ne kura de ono na sa asem na okan no ene na ye de bia no me ne asante region ahemfo no bi wo ho am na omo nya adwen oponte sa asem na o se ka mo ye nsenkyerefo nhia mu be ma ne wo ne okay se bema ba bia odi agro ko no hotro fa me for santehene wo fi akonwa santehene esi wo fi akonwa okay asante mamre bia no wa kire se santehene ne besi abusuapanyin enya no kure o hene kura no enye santehene na esi na obesi abusuapanyin komo abusuapanyin ne se ma lemete santehene kura komo abusuapanyin santehene na ebesi no dabi na o hene kura enye santehene na ebesi enkonwa sofo na mo bayi no na kwa patam na mo wie na mo ya mamre nyina kosua mamre wie mo bayi na kire santehene santehene ka kire m se o se abusua mo na mo de na bade a meso ma gina tum na woni ma bakwasem mo se ya kire no afa na santehene bakasa ne hyase ka bakwasem na menhwe to ka bakwasem na so kokwa ntoro de o se dabi nya sanete mo nkopɛ foforo mra ne mo ka ne turo do dia mo na mo de baaye enti mu tu na mo na mbaba tu no santehene anyo no na betu anyo na besi ne mo ya de ensem fata no obeka kire wo ne mo ka kire no sisi etu dia woni man panyifo no be ya adwene no mo tu so enti mesra busu panyin se na santehene betuma tumi da bi mesra wo anim ba bia anyo hene na di usi so man panyifo na wo mu wo mo omo kasa wuntie no omo na di usi so ti papa na asem na o kan de eni dabi okoso kan obenya mane enya ne kwan kura no na kwan ye hwe kwan ofa so ka ekasa no se paakoso hene se onim hu bia eno kura no se wa hene ne chin dedua omo moto no chip man ne dedua paakoso wankasa nkyere wa hene ne ye ena mbese di hu nkom wankasa nkyere wa hene ne ye kwan ofa so kasa se wa hene wonim hu bia wonim hu de bi hu bi
na wonim hu bi akro ne wo dia Dabi. na social media sa wo hene wo krom hene ye bibi na wonte ase social media so be kana na Dabi. Say okona na. Na wa kase so sa confirm so yale nti wasem we hu nti yen ko fa ne fira yale sabia na mebusa question say omra bonten for the Abusuapanin tu na yetu minim ho bi ai wono kase omra bonten for the na mu bu no na nka wonim se paako so hene ne timi tu no dia ada na paako so hene na entimi nya yi na abusuapanin timi yi ah mesra omo twitwa omo nsam no so omo twitwa so kra na say amamre na santia amamre no ase ye dan no say emfa na akwan so obia so le kasa ase de wo mu ni say asante amamre bia na yebetimi adane no na emo nipa bi na empeso mbesua ne yie on se wo hwa ayie no emu ho no abusuapanyini eba abonten se nananom dade aso aba hene mo tom na gina asem no se o se nananom so onko na yie ma lete ba abonten se o mayi o mo nsa ye dey afirase ba se wo hwa videos na course no a dade aso aba hene ne hema menim se na ye wono ade a mani twa so e wa yie na se okobi fine eno no betima ko individual na emo nya bia akonwa asem na bia esoma no ba so all konso e bondin se dade so aba hema ye de title no sasa ne de obetima ko ya nsi kwan se ma obi ankwa yie ni bi obetimi akọ na me de na me ntia se ne se abusuapanyin wie ya ode odoburo ni ba se omo ba beda ase omo ba beda ase de na se santehene atubofo amana ba ti bofo no otu no ma na ba ye no eno mbeda ho ase ya hu benchine bia obi aso o hyehyɛ ne wo te se santehene ko gina na santehene na em enti amameda na abusuapanyin pɛ so odane no yesere no yesere ne pa amameda no ompɛ so modane no ti se onya abusuapanyin bi mtu Ex-Abusuapanin ti se motu no ya tu no so ho enti ye besere niam bi wo hɔ a ahemfo no omaye omo ho se bebere aye omo ho se emfa ye ho mfa ye ho hwɛ na wo obi tifie no wo ya ade na ase emfa ho a obetimi abo no bedu obi befa ho ya trase ya yenhwɛ ha asante ahemfo no bi no ma yenhwɛ ha wo hwɛ mu 70% de mo na ya yenhwɛ ha emfa ye ho emfa ye ho enim guase ba ebefa ho ebi ni sese na youth no e kasa bebere se maami akosu abrempoma ene maami akosu asewa omo ya asantefo amoa wo mo ene nkranfo na ekoboa wo mo enkwa de kenhye dan ha adwen asante akonwa ne nkran akonwa ayonkofo a ne da wo mo ntem eseye years ni afa na yewura se tuba ya waka sa abom a wo yi 5 billion kura ma yewura ga ma nche se onfa mo school foto obi a onfa nkan woni bi so onfa hya ase mo foto so ho enti ebono bono enkran ne asante no ayonkofo a free yentem 80 years ni ne asaba back so ho enti se bibi wo ho na se asante ronya hemfo ntimi anye na ga manche ya ka ye baako na emumade baako ye di ho ya wo ne se ebeto mo na so na o se nka mo ne ga ahemfo ka bom na nka mu nyina mo ye ma ne yeye no masa ene ye se emfa ye ho nti ese no de me pese me ka kire ga manche ni nyina ne se tamo yesusu ane ye wonwom bia ne ye to jeje Rollins esi jeje do something before you die say de metima ka kire ga manche ni nyina ne se ga manche do something before you die adena beso ye on tu funu no ai baby ekosi ai say so ntimi fa ne penkotu ni se ha say akwese say oboko fie no bia ne wo dabi o aye police asem okay nti isi okọ report isi okọ report ma police na kura se okọ court ko je ayi o ahanya court asem se ndom be ne so be chi nipa na confirm ye no de o kire se o sie no ho no ono anum asem no mo fa nyina so okay na omo nchi no okay omo chi na se o kumase ha ye be chi ni kumase ye chi ni kumase wi a na omo de warrant abefa no firi kumase tuntu akra okay o police won sem se be obi antimi nya ne boni bia na police for lead no etu fie ho okotu fie okokire wie na so okotu funu ni police for ni tu funu ni wie a afere na ebedi ohene ne nsem okay amamre sem bebem because obi hutu abonten a police for ni say etu so what ase ye sie funu bi na se enye omo adwene nya adwene police for na se gina omo ye de yetu ti se ne de e wo police nsem sisi e ti police nya confirm ne se ampa o se ha na ye sie ne yetu funu hye ho de a afa na ohene ne ye de ebem so ho ohene ni di kan a enkosi ba bia okay onya abotre enti nananom akonfo mu di kan omo te ya omo ani kan omo ne de omo no mu di kan akonfo no mu di kan ne de mesre wo mo se e fa ba bi no me ne wo ma anya adwene okay de enti a me ne wo ma anya adwene ne se
asase no mo na mo hwe mo na mo wa ani a mo bokuro ne ho ban ti omusie funu na mo wai ma hwe ma funu yesi na mo bedi akiri ene mesra konfo no mesra wo mo pa senye yesi ya omukura mo di gama nke hwamo say start yesi no boso me be me nsani mo antimi mo na enu na konfo mo wonkan mo di gama nke hwamo corona san gama nke dia mo mo ntimi hwe on say ma mentwe adwene si bibi so yewura bantima hene emla asosu bi den chem ni pie ye no mo so mo ye kwan no ma davert nsuo no e ba na yewura so onim ho hwe asema yewura ka kire no se me di kroni ma wo se fa ye dai kura me di agya obi asim onim ho hwe e ho no obu nkoto dwetwa anwan no na se kroni me di ma wo no kura no ntimi hwe kuro no onte ho mo ya ahemfo na ahemfo no mo kuro mo de akonwa no ana kuro no nyina no agya mo akonfo bibi asi mo anhunu social media atesem ena mo de kofi ho dabi entwa yi kura entwa yi minu yana makonfo no mo mfrɛ me na yenye ntotoye so ti ase mo fa kwan pa no so yenye tufunu ni wia ansa afene na wo hene ne be frɛ mo se adura mamere ɛhɔ kura kwashin wo hɔ se omusie na nadwo ana omusie ni data e ba ne sɛn na mo ya konfo ma nhuru ni asie funu asase no so na mo hwɛ be bo so me ensa kura so ni so ho nti atesem ɛhɔ kura no akonfo na fom ohene no ese so manya amane ai na so ohene ni nyese na nsem wo ho ba omutu ana mo edi kan sa no na ngrofo boje o mo so hwe mba agye ho so omuni mama mre konfo edi kura jabu mati madam ya beche mo hene munim ho hwe man so da ye amu ya hu on se amentwe wadwensi emra omutwa afi yi ase bese no sesere ku be ye video bi osuro wi ase na obusa mo se na ohene na wokuro mo ntinkomya na nkasa nkire no konfo wokuro mo so nkomya nkasa nkire akwabena netwa be budu na to fom man hu munim ho hwe enti se ohene wonti kuro mo so ti se mo konfo a mo hwe asase no ehwe nkomya no matima tra ma na akonwa ayira ya chi na akosie afi na mo de yese se mo te se na ya akosie na ye ko ho sire wo mu omunya abotre mu di abusuapanyi agi a mo bele mete mo ba mo sa atu na mo kura sa se ko mo kofi ho eno so na kwan papa so na afi ono mo kopede mo ko ho akonfo so mo kofi akopede so mo ko he se obi akan mo ko sa mo limite mo ho nti na mbuza se nti mo ko ye no ena nka omunya akwan wurem ena mo hwe na kafunu bi aso nhye wa ye nti no na omunya akwan wurem kura nka odoburo ni beba police fa che omunya okay o kopede o fi o hana frɛ okay ufuna ida okay omunya abotre so ti ase se ne dia away police station asem akonfo no ko mo pro mo zia gama nche be ka kire mo se mo ene se mo me yankasa meto menye sewu menye sewu mo da hwa nkoro mo sa mo yere mo da hwa nkoro mo sa bo so mo nkasa nkire mo ye de ambulance aba abesie funu ekọ ma hu ene obi ko ye interview social media ana mo di anu achi kofi dabi enkra akonfo no boko de ati say no mo frɛ abusuapanyin na wa ama no na mo ye press conference say abusuapanyin na makora na frunda so hye asase no so na hwan confirm so mo ti atesem no iti o mo say abusua mati matena manipa na besia wie enka dade no mutu amana no kwa nka se ko bi boso ba e bo wura fi obachi wo mo say hey nu kwa se musie funu wa ha manti mi anka hwe ya sia wie e ma be prokura apro atesem na konfo mo de be ye dabi gama nche onye sebu na konfo ho ne say omukura omo say abusua no so omanyante say say tu abusua panyin afi so enti no say omo be kire krata da koma abusua na hwan na kire krata no omo nananum akonfo omo won kran omo nyai de omo yere mu gom ho ani mase o ade na akonfo ne ye no omo ne gama nche benya problem o samom hwe wo konfo wo tie yesi na wo konfo wo di akire o bo hene kase we ho ban wo de yesi na da bi akonfo no mo nya mistake enuru o mo 10 mo ma di kan mo atente rotua mo tum ko hura traja so mo nya mma mu kura mpo enuru o mo so gama nche be twi o manim ansa kura no makọ gatoa ansa na o mabam afi na se police fo ne chi
man no ko kire ne ko tufuru na ya funu na mpa afa na gama nche be ko hye akonfo ne se e ba ne sen na man hunu si yesie funu abra mo na mo wen sase no so ti ase mo ne de sunsum na gya mo a mo hwe bibia ko so man hu ade na meme no mo sa me ho kwa de ade ani kwa asem ye akonfo ni nya botere no mo punishment wo gama nche anim maso twe da oda aso twe da hoda dada so se nya confirm say ayampa say efunu no yetu ama efunu na pie man kasa e wo fie ho de a akonfo no problem ese mo da amada ese mo ni bosom man hu hwe omodo so omodo so pass me see ye woni me bi wo ho a mo anya botra tembia sante region akonfo ye bekoso akoya ni masen o mo de bia me na me be confirm o say lumba ya nya sama na wa ran ti fa hin no mo di funu no koye so ti ase me sa be yi mo nkra akonfo no me be yi masutre se me so da ni etutu lumba fie ho am fa na se me hia enti die no mutu gold ana fish pound no mo ye foforo na me se me ntia asase ne so nti no me ni confirm wo ho ba mo na mo tia asase ne so enti kan best ne kura ne se nka mo nya sa dae na me so sa dae na me ka kire mo no ka mbe kwa ye hwehwemu afre maboso mabusa se ye nua konfo bi so aso dae na ne ma bi ekọ ho na mo so ma fofre maboso no ma check ahwe na mo nya confirm na mo ba wura fie ho e ma me ka se security kura nko we fie ho enti se nne no obi ababonten abusuapanyin ababonten be confirm se yesie no we fie ho dia islegon fie se do so abusuapanyin rep so no anka se don ka hwe se ndia abusuapanyin pielo enti o kasa ma abusuapanyin enti o ka abusuapanyin na aka okay enti no ese wo se islegon no musie no islegon fie no so no se enye ba ko pen lumba fie nya ba ko pen we islegon menyin ni sa so ho se ye friend sen DLFM nya islegon na wo enti e bi kura FM station woni ko sie na enti na abusuapanyin na o confirm wo ye no omo nche no no nkwa kire ba bi kura pote ye tu wie na sa ampasa ho ne esie na afa ne ne wa asem ka ke se ye kotu na bibia ni ho a wa yi esu le o nje se hwam ne kwa se eyo masere se omo kwa case me che sa de o kan sa asem aya nkranfo ase de enye abusuan enye lumba abusuan david nkranfo lumba abusuan de so ndo mam to abusuapanyin nkra so ma kire ba bi o sie okay ena abusuapanyin Pierre sie sie no nkran eno kwa se nye social media so ka kire mo de abusuan mo ntehwe abusuan ntehwe okay just nkranfo na me che enti nkranfo no mo na ate se ya be sie o mo fie obi o mo asase so enti o mo no mo so mo chini pa no kwa kire ba bi kro pote ebukra na hokra nya nkranfo dia okay so ti ase enti ya chi sa nipa na no akwa kire se ha na esie no ti esie na ha dia ha ya ngama nkedia ti ne ampa yetu ye hye ho ngama nche wasa ase so nya ko hu sa dia we mo mfra busua ne mame afa ne na agro na ye de na mo ye ne se dia agro ne nya de mo nya botre nana akonfo no tama abrante no edosi abusuapanyin na mbeka se o masie lumba woni fie islogon o mo di kan ko fie ho first one enfo na ko akonfo na nanma akonfo o mumla komtete no munya do mo kire no o mla komtete o ma akonfo me se o mumla komtete no munya do mo kire no ade se o mla komtete o mo ko fie ko pede some de krata ko akoye de akohwe abusuapanyin Tupac so anya de se o mla meyi na no ewe de na konform hu yam so mo yina no akonform hu de so de obi aka na omo na wo yesi comfort yesi comfort yesi se bia fi no mbuso mas asa be so mo da ya ka ho boso mbe ya anya omo na omo nya do mo kire no omo nya ma me bufu enya ndura comfort mo comfort no kwa manya problem o gama ncha anim o se ya mpa so mo sie lumba wo isilegun a akomfo ni nyina anya case wo gama ncha anim gama ncha te se ye wa hai sante hini di kuro ya jaya sante region jaya na obi firi ba bia be sie funu aja hokọ ye akomfo ye ntimi anhunu ba kokoro ntimi anhu na nne no obi abetna social media kan asema na me conform so ade na me de letter ko obi fie na madwene ye adwuma na oduro na ke obi kura pa no bo utu okun kura bende obi fie do ko pede o na first of all ko mo na yesa mo de letter ne kwa na de letter ko pede conform letter se new style abi se jigeta ye woni me bi wo anya nduru ho conform na nkasa ko bodi ka fom o ma fom gama nche etini kwa se ka conform ko mo yi o mo ho di sisi ai muntu bobo ase asem ni nyina ne se abusuapanyin Pierre do akasa ma abusuapanyin wana confirm si yesie lumba e woni fie first na wase o mo ye ne se gama nche report mine no me enchi no enti mine no so okuma se enti no ane se o ko report akra no the video na kwa kire police se obi si yesie funu wo basa ase so aminim ho hwe enti nipa ni ye hwehwe ba bi owo
enti police for be yan hwehwemu no mo say o da bi wadi e woni nkran wo Kumase na o ma police for no mo report na a report to Kumase na Kumase for akohwehwemu akwache papa no o mo che papa na nkran for no the warrant abefa no e de etu nkran police escort no mo de kwa Accra no mo de kwa Accra wi a o mo de na kọ ba bia o na be kire say aha na esie no o na de o mbekọ no do makọ say esie no ha na yetu funu no ti yetu efunu ne ehu say ampase esie no ha de a police for no di funu no bakọ kwahye mo kire na o makọ say asase na e ga manchedea na afi na akoye ga manche asem enti ho na ga manche so be fra akomfo no mo okuro no so say ade na yesie funu ha na mantuma me kan kire me na say mo sunsun adwuma mo ye ne say enti ho na mo akomfo no be pase say obofo wadawroma we de ne yada ye hu ana say ye hunu ye ne ye ba na wuni ho ye de nkraja wei ana wanka na mom nya wo komfo na abeso de say what is yesie funu obi fie enti wo de letter ko say obi mra wan na eba obi wusisi ya e aban asem enya wo komfo wasem wo komfo me to asia bi ko wuto abonten sisi ya ne komfo na be fa me e aban asem etuo ka me na me wusisi ya e aban asem accident e aban asem enti wo komfo na wo de letter ko obi fie no wo de ko pede ada asase no mo de che lumba na ana mo ko wo se funu bi da ho social media asem komfo men ko pre wo na obeje nim guase ukoti ese me yire ne me makura nim se me ye ni konkonsan kire me o see and believe me this is many gani so ti ase enti se mo na mo bon kran asase ho ban na mo se ya de fia kan asase na mada anane mo tukwan eni asema nkrofo bi sa enti o so mo nya abotra konfo ne nya nduro mo part mo kura tente huru tua mo to sisi ma mo nkoto huru ntraja akonfo na se mo nya mai ena mo mpro mo ho fa ga manche mehyem sisi a aye police station asem se yesie nipa no wo fie dia ade atumi na unya ya wo sie nipa no wo fie enti yankwokyere no wonkwokyere ampa yetu ye ne ye hu nkase eni adanse afa na ye be sore se abanda na ode nkase we eno kra nkase gye se ko testi ada se nantwie kase ana nipa kase na ye hunu kase kro ansa na ga mancha be hu se nipa kase dia wo di fia kan ekuro wan na ma wo kwan oh e bia we ka ho afa na mo bebem enti eduru ho afa na ga mancha be fra konfo ne se mumra me ya mamre e ba ne sen na manhunu se asie funu wa meti Kumase ka kire mo se ye tutu amra won kran mada enne na mbem kokoti se mo ya konfo nti no mo de letter ko obi fie for de obi na obi ani pa ama ye sua de for de enduru ho kra ga mancha nya mam e se akoye police station asem se man so ye nyanche no enti man no mo nyanche na nko ba bia de mo ye nyina ye horodo desem letter mo de ma Abusuapanin so omra nyina no bibia mfa so bia ni so Abusuapanin me den evidence be na wa o Abusuapanin mra okay Abusuapanin aba wo so asie funu so me sie funu bia ye kotu amana bibia ni eno so ogu ne hu fi wa kontrol kra so ho mun kotu wie mo ma police mlem no nkokire mo kire wie na mkotu na say ampase nipa hye ho de a afi na ga manche no mbede no kra me ye konfo ankra medwane ana bedwane oh na say magimi ade ma hunu na afi na me kwa ye mo kokoti say me ye konfo say be ba sa amre na watu kwan hwe utu kwan wa ma so wo amoso nyina ko e me de ko medwane o sa hwe me dwane kra me penim gwase o dizo mo na e prom ho ato omo do mo ho ato amaniem akonfo do mo ho ato amaniem lipo olidi wo mo tufie wo anya de omo nka o ma no ntum hwe magum ho anim asise wo bakasa ma hu video bi kro bia oba bi di ade abɔ ne ti ye ensentrefo nhia mu nyina me hwe ne se am se ma me bɔkɔ de e de na wo gu ho anim asi afi na be che se wo ye konfo wan kran hwe wo da na to ani e ba afro de wo hu e ba mamre mu a omo ye nkwala akora omo gu wo hene ne nye sebo da man chenye o dabi analumba ye to asie lumba wa kra wa hu okɔ hu video wo social media afi na obegu nsa se wo ye konfo what eh ade akwam na mo kwam ne sa akwam biribiri kro we eh na we mu le lidi Ghana de ase ewu o so wo hwe mo yi na mo ya confirm penny oh ketachie jai ase akwam ne akwam dia sam no mo kan o madwuma ne sen se musuo bi bakuru ma e se mu yi mo da se mu yi matena mo bi di musuo firi Kumase abankran na mo kra mo tena se mo hwe social media na mo ye o Kumase no o mo no Kumase fo confirm se efunu na Kumase e ko hin Esther so mo kan ko ni fie ho no ana mo di ni fie ho some de ba Santa say ansa no mo de ba Heroes Park me kra am sa ba ya interview say ma hu sama no around enti o mo nkire ba bi o mo di lumba ko yi sunsum na kasa ama Kumase
asa ka kire me so da ne tutulu mba fie akonfo pese mo chese video no ma hwe enne na obi abaka Abusuapanin Appiah lo abaka siesie lumbo Islegon no Islegon kura no wansan kire ofikro wa so de koma letter mu ko fie okoye dai amu de letter o se police for chi omo ko fie no so police for chi omo ade no mo se fie bia ho na se fie no mo kom ase ho na lumbate nti obi asem na okan no mo gina so konfo na beti ese wo konfo uti ese ha na se ba mumra Sante region ne fa mu fa training mu se bi e ba sa omo so egun san hu se afi e bi asem di panik na mpa ampa na satram to wede amo hu na gama nche wo de munya botra gama nche frɛ wo mu moto wa ne afrɛ ye se yes ye hwɛ Sante hene wa ha ne yensa me hwɛ gama nche nka ho kuma se konfo me na me ka kyerɛ wo ye be sa be hwɛ gama nche ka ho sa konfo no mo mu ne ani na wa ani antu watena se e di se wo hina konwa na obi fa ya 3 months na fe na be hwɛ wo de kwa da nana de na besi anase de na beba se ye de letter komo obi e wo fie ho lumba fie ho no na ehu odobrum ni maame e wo gate na no na so no de ontimi nye krata bia na wonti fie ho ko be hye o mumpo na no baaye no o matopro ni de oye no e ne kwa so no odobrum ni maame na se wonti fie ho wonti fie na obesra no ko baaye ko matopro ni na o mo baaye no mo so mo hwe wan Abusuapanin na mo ko Abusuapanin fie no te mekran so na se odoblo ni ye maame ye we ya menye me nwanwa okay odoblo ni maame ka asem we ya nya me nwanwa okay de maame aka bi ni we ado o kan dai obi a asem ko koto a wanti man kire se ye ne ho ade ne ba ho ade ma no na letter ne ba ho ade kura wase nyi wona je ye na letter no obaje atum so otivie ho nana mbese mbusa question we se obi a woye ata anase ntafo na obi ewu na yasie ne fie na saa ata no anase na ata no bi eti saa fie ho eno no amamre mu no ene sunsun sem no eboa na men kire wade e wo mu mienu okay se ye ya amamre ema ohene eye amamre ema asase no okay edia ne ye twa ba bi se aha ye sie ni pesumese dia wo ya ata obetima tena fie ho so me ya mamre ne dia ya obetima tena fie ho wata no ese ye bi ma wana ase ibe ye bi ama okay na onse me efa ba bi a me ya ne Abusuapanin na obeka ase ye sie lumba wo fie ho na ya adwene ne se okay onse se omo mpra ne se omo be sie lumba wo ne fie ho dada eba ne se na ba abonten se odoblo ni mo atutu enema bi afirifie ho a mo twe enema bi firifie ho wote se ba social media se omo se omo hu se obi kura so obi esu na ye ade ebo nyinyi mu kan se air condition ye tweba so what I say because odoblo ni ata anko atachi ni kuro okay ena wasa wantafo tisi esiefunu ofie na munya mamera muntimi ntena ena se do ma American no kura ne se ampa se o no obi enu fie ho na se obi enu fie ho na omo kan de minnim omo ana omo ko hwe obi ofie ho gama nche nananom mpanifo ewo ho no nkran ni na wo helete ni bia ne se nanom nkran nyina na omo so omo ko hwe omo ko hwe de ade simple na so omo de namba bi so omo e bia omo de so omo ko de krata na ko na ko si Abusuapanin so na Abusuapanin fie no te ni pele ni ba video mu se we na ka se ana ye ko video mu a police for friends dia boken e ka asem fa police for ho no anya ni photo mu video mu ogina kan anya video mu ne de kwache no yo bi agina video ma ka asem a anya video mu no se de kwache no no wa kire ni pakro ma ne kwa ma ne sie funu no ho na fie o no de letter kwa akopede ti atade se bi ya amamre ma mo dia omutimi tena fie ho but ya anya amamre na and dia untimi tena na se fia kan okay ade asem kitikiti ro mo bresa asem metimi 20 minutes akili asem we 20 minutes na asem do asem kese esa 20 minutes metimi akili asem we 20 minutes ya de mo betimi da betimi da wi asem we ene so be dey me first thing nipa me kye ne ye do beka say yesi elumba wo Islegon no onu ne dikan onu wo say me kye no ne so wo kye ne wi dia me kye ne wi ma wi bibia me kye ne wi ya na me dena ko fie ho na wo kwa kire ba bia wo sie funu ye tufunu ne tefunu hye ho dia na mo kye no ka say okay me kan but na me boa ontimi nkasa anu ontimi nkasa asem no ba wo gina mu court 2 times we awe de o kan on say mre bi ye wura mahama ebe kan say mo ye mfonso ma ndc sa ba biem but ye say Ghana ya ton mo say na no na fom ye do o de mo fan sem serious na say na anofom ho abi anofom no han na man pressure on na grant interview asa wutie nkomo na bia de koso na na Ghana kura busa na say
Wohu, wase amako wako hu. Ba bi owie na otena se. Da bi onko kwa kire ba bi ohun ye no. Etietitia. Ye tu na bi efunu bi ani ho a wa wie ne. Na okay na se mo de ne kɔ hɔ. Fine, me na me kire. Me de makɔ hɔ. E na me se ase na bi esie na etu na hwe ni wo so e. Efie hɔ no. Efie hɔ a. Ye beka de kronti a wo de fie panic abeto Ghana for so. Se ebi no Ebo no wa. Ya nche no. Ye che no. Na wo so de fie panic abeto Ghana for so a. O de abeto nkana for so. Okay. Ama nkranfo nyina so de ye press conference. Panyina ni kwa so beka hwe waka bibi. Papa na aso be ye hwe rough. Hwe. Me de mo fa me ko parliament o. Na mo nsem buse o mo ho. I say ukogina man pin ni bi. Tell me put mo fa me ko parliament. Ye fa ko parliament. Na say baba jama na okotu na na. Baba jama de. Say na legal wife what abon dua o. Say na okosuan na wo soan na abusuapanyin ko bi. Na the soan no mo ko no. Okoda. Ade papa be de film ba. So okoda. So we no so wabre na oje ahome kakra. Say abusuapanyin ko. Na anyambia baba jama na first parliament abania na. Say afi na waba. Say na onya mp. Afi na onya mp. The first MP abania. Aha. And the first soan obesua. First soan obesua. And the first soan na the first soan obeda parliament. Odi ada. On san kofi. Ana on san kofi. On fa de papa bi ama. On fa de papa bi. David. Mpasu asero mawu. Ada na mawu. Do menya no manya no. Say now first in parliament wada. So said e no wabre. Oblafo na bo onyum na na say ohun ko no wada. On the boss anu. Na we do bobo be nyama. Ka me sitim legal wife so wo kan ya nim guase nko a. Eno so na mabo ni dia. Na busuapanyin de ko bi de won ankoda o. Na yankotu no. Okoba na mu dia tu. Okoba de tu no. Na ni say busuapanyin ko ba ya na se no hyemfugu we bi. Ana o hyeri. No so ye fe. Ya tu no. Na nfun ta na aso de wo ye ko. Na mu dia tu. So hwa time ana onya nko lumba nwuye no no yusu tekino. Na we na wo so yusu tekino. Lumba wuye no nya iPhone 17 me de yi bi. Anti odi lumba sika. Me ni kala nyina ye pe. And odi lumba sika ni bi na akoto ana. Now the first your friend is saying we call UTV one just mo kai. Was so hotel kro kada na 200 million. Na nya lumba ni wuye onko akra nko ye hwe. Ana mu refi papa na nsema o ka ho. Hwe. La lumba nwa nko kuta iPhone 17. Say kuta 17. David na onu ankasa na de hye na awu na kokoda hotel. Oba ko tua 200 million ko di 1 week. David. They say baba jama nti say no. Ne dua ne de mo mpesa mbeda. David oba de dasa. David odi be num guase. Go first parliament no de akoda. Na de no de mra no kwahye. Wo kwahye mra ama o man fo akoda. Asem ya no odi no. Anti mu. Ana na mutu na du. Timi legal wife. Yeah, timi ye bi ni o. We de nya ye du to na moto ye. David. Na me hwa na ye. E de na odi we na wheat of you. David. We de me hwa na odi say man. One of these man. Bia na odidi abonten. Odidi man bro so. So man ye de na aduane man na menye so ko beda. So ko to de ne wa abonten di ana wa so ko dum drink bia. Do. Na se wa se mo ana mo ye ne sa. I don't say bia mo ana mo to na dum. So ya bia mo ko bibi na de ko ho. E so ma nyame. Ana wa na ye. Me. O baba nyama de na nyame a. Not rich. Oh, you defender. I'm not rich. On ye. On otinye bibia. Che. Onu kwa mitwe me konfo kwa mitwe musuru no. Sir. Anaju baifo. Che. Otibia cha do anaju me de sam ye be de awia. Eno no ende na. Not rich. Ana tim dem de ye baba jama agunu ni mase. Ta ba bia. Na ye wie na ye strike ne ba. Strike na friend say. Agrada. Hey. One team legal wa fi striker o. So woni ye share 2 nail no. Share. Agrada na mo striker. Agrada ni woni ya boy 2 nail no. Ani say mo team ni so bi antimi hye mo bi. Say ya te ba ko 2-1 nti say ya chi abusuapanyin na ekotu funu na ya 2-2 ti e ball mo ka na ko 3-2 and say 2-1 ne say o ma kire anase ye tu abusuapanyin na na ye 1 aye 1 say de be na ye 2 say ye che do kan say ye te na no be ye 2 na say so no say ye tu abusuapanyin no you know the injunction of the atu so no nya adwuma ti say ya tika no 2 ti say ya fa ne ye bebo 2-2 say 2-2 no nyambo Friday 23rd I think say Friday na mobeko. Now Friday dey enemy. Say onya busuapanyin bi mti. Ne say busuapanyin baba na obetum ne nyanhia akoto so. In case na bogu. Ya bogu. Say o say kwa ko bogu because nipa na be ka say onya busuapanyin bi. Nti ntimi ni asem okoto busuatu. Ono so din na da so. Da be busuatu nu. Nti busuapanyin abusua pa. Omo de busuapanyin foforo ba na obeto aso peso a obetwam new king new law. Okay, abusuafo. Hi Nyansapo TV so. The Kenyan support no agem so say yesano no badwen ba. Ya can remove. Huh? Remove.
We move. Nyansapo. We move. Say Nyansapo for na team legal wife. Hinana. Sure. E say Nyansapo for na team legal wife. Na team legal wife na kan Nyansapo ke nam he. Say omo na team legal wife. Omo na support ya me abeduru sabere. Team legal wife obi amobi ahia mo. Why? Oman obofo okura adwane. Obofo adwane free. Wo so nim se say oman. Wan nyone team legal wife dia eni bia abeko. O nyone yakwa no tum. O nyone meka bi kura. Team legal wife. Hwe, me see ya striker aba ombete. Enche. Ye be hihia bobagum ro. Bija ba ko be fam sisi ya. Awurade a. Wo munya botre. Okay, abusia ye banana Black Power naso na ye ne nana ebedi nkomo efa ye abusuapanyini ensem ho aye de lumba ho ensem na ka bebree na akyerɛw de wo so ho ebe boa no na wafa na de abokoto dem na de tu na mo na aboa wa hankasa wabrabo metu vo say so nya subscribe ya be subscribe wa share wa like ama afoforo wona wonya bi nhwɛ yenso no watimi enya bi ahwɛ me ane dwuma de mbedi ho chia me median ne Breto nana Safo Edukantanka yakra mo nyame boa ye be sa ahia adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya